hu se mrantie ne mmabaawa to damia na ware a adura na omabanu efiri ha no omoto bi pite omso na sa aduro no eso so a wonya hoden foforo ka se obekwa akon ntokwa a tetemrem no na omokoni nyina Twenurasefo edi nkunim ma omobo asanteman ma omoko ntokwa bebrane efe ne krapi wo nti 1869 na Kofi Kakari owa Ashanti ema ohini bia na owokrom ha ne efe ne Kwadwamani ampon edin kumnipa yakase kumnipa enye obi okunkum nipa na obi a okoje ne manfo enti amanfo eba ha no ma yepese unhunu nia yen ejanom efa mu emra na omoko ntokwa no enti yebedundum yekanea na wo akoma mpaibo bia wabosima 1 minute wish bia pese o make no ubetimi amake in a period of 1 minute nti yebedundum yekanea no